ehintano yaba ene memenda abo no nwotwe Yakopon yadum ansana dwumedi no yebehya ase no betem paibo efiri nwi aba enchen Yakopon hira se utayachi share mayen wo Facebook wono ne like ne fako YouTube chemu bia na utwede mpo Yakopon esoso ebeye woyi maame me pacho na hote sen ye bibia woko de oko tumfo Yakopon do bia ho ye ai minua ba ka se me kire me ne de wo se ni teacher ni o che na de oko school class wa to Jesus one wa hunu ni dini boda it will differ me hunu ba amuma ne amwate idine ede ne smooth edino men kana mitse no abo zura hatu Suraj ngese me komeni mo ankasa we de metache manenti bampo Islam in the Bible emu ana ye bekire obi bekase ye topic ne ye de en na obetin sem Yesu moja Yesu moja eni nyame nu mo asem Yesu na ne moja eni onu ne nu mo asem ana ye de beto nsene yeso Yesu moja ana Yesu na nkasa na nu mo asem nipa baako na ade mienu ana ye de beto nsene yeso na nu mo asem eni ni moja ana ye ba beka ho asem ye beka ho asem sei emu die hene ene ma enkwa eni se wate waso fire obi na obi sun fire obi so odi for pokobna David ba matenase ana menwa ba so watenase Yesu moja ene ono wane mu asem emu die hene ene mankwa yakwa enwa ba nchen na wambe mpabo a emohwam maame wadawroma fayeko Bismillahirrahmanirrahim ishasi onyankopɔ di alhamdulillahi rabbil alamin asidama sidanka otumfo onyankopɔ arrahmanirrahim ahuma ibrahim adafo hene malik yawmiddin atemo dawra iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in onyankopɔ kwa na yabesomo na se hwe mo bia woncha na hwe mo afri ehdina siratal mustaqim tiniyafa kwantene neso siratal ladzina an'amta alaihim akwadi kan fon fa so munya sunje de ma makrano garil magdubi alaihim wala dalin anya mo bufo ba mo sa na sa herafo tumfo nyankopɔ le penanya ho yenko qur'an ni ababire ho mpa ya Yesu kire se yemo Yesu si yemo mpa nche nyankopɔ awosoro udi ho te wahini emra de opa wasasi sunya sane na osoro ejama ya da dua na fa mfo nso kye ejamfa yenkɔ nso hem na ye fili musuom otumfo nyankopɔ na animonyam ne ayeye eya wode a otumfo nyankopɔ ne panya ho mai amen yabo mpaye na gise kwa mu atene enwa ba ne nanum asese maka kiro 93.1 misro bomodia se wo be fa number yi na emo bia so de support program no se wo mpese ye be free radio so na wo pese ya radio so de ko TV so a fa number yi afa number ya oba be so yasene na yeso so yetumi akoyenim every Saturday biano ye no mi no achenya me asemo a ehwam yasofo no bebre ebinom bebre ayerayen yehunu de enko but ye start dwumadi a month aye beya wohunu de tuemu no de ekro fa telephone number no na wo wia no yenwa ba di nkomo 0550 915 068 when number obefre na so be so nasene na obua program na ofresa number na ubenya yada se wutie ye na wafre unua na waka ye ho se woni ebedi dwumadien aha ye SOMPA 93.1 ai SOMPA TV SOMPA Facebook SOMPA YouTube bebia obekobia no ye SOMPA ipacho like my wati yes you feel do ene ye topic no emudu Yesu Kristo nipa bakopei enema mienu ne ye fafiri no enema mienu na numu asem eni ni moja emudie yene enema enkwa minwa ba emu akwa babio
asɛm yi wadawroma topic here the two madwene wa mente ase kyerɛ mi mu kakra yesu moja ɛne yesu n'anumu asɛm emu deɛ ne mankwa da nyankopɔn ase otumfo nyankopɔn ma yɛ nte ase amen ɛde ami sɛ yesu n'anumu asɛm ana gye nkwa emoja anya nkwa nsɛmpa na yesu bɛka kyerɛ yɛ no ɛno na edi so a ebenya nkwagye nti ne yɛbɛma bible na kasa ɛna ɛbɛsrɛ ɔmo amutie ne sɛ utia asɛm no deɛ bible aka no na yɛhwehwɛ ɛnyɛ adwenkyerɛ ɛnyɛ deɛ wo adwene yɛ wo ti asɛm na yɛbɛka no yɛbɛkɔtu afiri bible na wo nso de bible ayɛ den eyi ano ayɛ den ama yɛyɛ mfa yɛ adwene nyɛ den ɛnkasa yo yɛsrɛ bebree sɛdeɛ yɛyɛ ada da bi ɛyɛ no no bible no ɔfa yɛnnua ba de quotation no ɛto hɔ no ma na ɔso wɔ bi mu enche kura ye partner ye ne no ebete nyame asem a obekenka bible na ma enche kura betene nka eguso adwumadi ya hyehye ne kama enti obewridi ho no no na enwa ba so akyerem na emom na we die ye pese wankasa ofa bible no ofie ukuta phone na obetima bi na ye ne nyina akye ye di ka tiesi emoja ne mankwa ana ne numu ase ne mankwa ye nwa ba mami ipacho yesu moja ye nyina egitum nenum wasem se nyina egitum emu die na mankwa that's it sha se nyankopɔ dim ahomabro hin odefo hin tumfo nyankopɔ ɔma yɛnte ase amen bidem sɛ yesu nyankopɔ soma ne sɛ ɔmɛka nsɛmpa na ɛnkyerɛ na wokɔ bible ma 1 Corinthians chapter 1 verse 17 ɛyɛ na reho sɛm bi amanfo bi ka sɛ ɔsi asɛnnua na sɛm no ɛyɛ nkwasi asɛm ɔmo amayɛ den ɔmayɛra nti yɛbɛhwɛ sɛ ɔmo amo sɛ ɔmo di yesu bɔ asɛnnua so no ɔmo na yɛ nkwasi asɛm ɔmo anaasɛ ɔmo amo sɛ yesu n'anum asɛm na gye nkwa no ɔmo na yɛ nkwasi asɛm ɔmo nti ɛnɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔtwerɛ nsɛm no yɛ nyinaa yɛ den yɛkɔhwɛ ne yɛhu no korɛ no bible no wɔ hɔ no deɛ yɛhwɛ a yɛ den yɛbɛhu nti ɛnɛ yɛbɛkɔ bible mu yesu baeɛ no ɔbɔ n'amanneɛ wokɔ Luke chapter 4 verse 42 yesu kɔ baabi kɔka nyamesɛm ɛna nkurɔfo kɔtwa ne ho hyɛ mu sɛ nsɛm na ɔka no nyame asɛm deɛ ɛdɛ wokɔ Quran ne ma wɔ sɛ onyankopɔn kaakayɛ ɛna ma nipa yɛ deɛ ɛnya akomatɔyɛ mu nti yesu ka nyamesɛm no na ɔmo mpɛ sɛ yesu bɛfiri ɔmo nkyɛn koraa yɛ dɛ akɔ nti ɔmo sɛnka yesu sɛ ɔmo ma ne mfiri ɔmo nkyɛn yɛ dɛ ɛnkɔ ɛna yesu kaa sɛ ɛyɛ sɛ mekɔka nyankopɔn ahenni ho nsɛmpa ɛkyerɛ nkuro foforɔ efisɛ wenti na ebo din yɛ dɛ ɛsoma ame nyankopɔn soma yesu sɛ ɔmaka nsɛmpa na ɛyɛ dɛ ɛnkyerɛ yɛ nyankopɔn soma yesu sɛ kɔ ne yɛnku ne yɛmfa wo mogya nyɛ dɛ ɛmpepa yɛ bɔne so na deɛ yɛpɛ sɛ nnuanom te aseɛ John 3:16 deɛ kristo ni a wɔnim hwee deɛ na ɛnyɛ John 3:16 sɛdeɛ nyankopɔn dɔ owiase ɛna ɔsoma ne ba awo no koro sɛ obi a ogyi ne die ɔnyɛ dɛ ɔnyera ɔse yɛnyini ni ɔnka sɛ yɛnku no so na ya na bebre ka se first obi abone a yesi e ma odu odwan pata na nyankopɔn ni nso e na oka so pe obi asoma no e na so abofo ye din e na yesu ma ne nsa so eja soma me meba asem o sofo be ka ne dada enso busa nsa he fa na asem o bible mu a wonya ma enti na ye pese a omo amunim ba bi asa quotation no no omo fra wo mayenhu ba bi a nyankopɔn ka so pe obi asoma no a so abofo ye di a yesu ma ne nsa so se eja soma meba bewu no ehia sa quotation no mesi wa benya sa quotation na yesu ma ne nsa so obeba bewu di ni moja pepa ye bone enen ko anka me ko deeper life asori anka me pe no ehia sa quotation no ehia sa quotation no on se bebre no mami on se bebre no ama yate asese yesu moja eno na ebeji yen efri ye boni mu ebeji ye free ye totodie mu ebeji ye free amani hunu mu emum kura no ye kan se ne mantampie ni mu no ye nya yaresa ne mantampie no so ye emuje pie free no ho be ko bra ye buro no ma ne nipedia tie no aha no bebesa oboa ye ne tiefo ne kwasem emuje ne hwe gu ye no edie potepa na ye mayen akopɔ hyira o ko bible ma bible moja no baabi wo ho a e kasa dome amukum yesu baabi wo ho nso so a yesu moja make sense wo ho de dome nso ye den e wo ho
se wokɔ Bible mu John chapter 4 verse 34 ho kro no o se Nyankopɔn asɛm no aduane so ne mantam pia ne sa wo yare no Isaiah chapter 53 osofu bia kan a onuru 8 na wagina Isaiah chapter 53 wo se Onyankopɔn na ko na ma ne hunu wo ka duru 8 a wo se wo di ahodwa na temo yi ne koye na ne bere so fo hwan na dwene ho se yahwim ne flat asefo asase ne koro Isaiah chapter 53 enya Yesu ho nkom hye enso mo di ma Yesu oduru ba bia oni ahofe oni animonyam woni Yesu calendar so bibia no etere se Yesu no ho nyefe okay Isaiah chapter 53 from 1 no ensama mo kafa odifo no ho kora no wura be ho wo ka se Yesu ho nyefe enso so ame ne wonya adwene na je se enya no kore Isaiah chapter 53 ye hu no oni ahofa oni ahofe oni animonyam na mo hu na de e wono ho kora mbedi nachi we nyina na mo ka se tia sa odifo no so Yesu moja no se sika kora ye moja anamebo obi ye wadwuma na se wantwa ne ka wadi ni moja enti Yesu moja make sense ya ehɔ no na nka esa asofo ne de ye nkyerɛkyerɛ ema obia hu ni sa no kora no e John 6:52 ho kora no John 6:52 Yesu busa asuafo no se hwan na bedi me honam no anu me moja na de obedi me honam anu me moja no obenya nkwa Yesu busa abanu wiye no esuafo ni mi se nipa moja de ye nom enipa nam ye ni ti na mo se so mo asem we de edene hwan na beti bi etie ebe na Yesu ya de ebu ye ti Yesu hu se be na obu ye no ma ante ase no na Yesu nkwacho msa na asem aka me ka kire ti mu hwintu di ana honhom ne de ma nkwa na honam ne de anya hwe ensem a me de me honam ni mi moja aka kire mo no honhom no nkwa ema mo moja na ka body no ho so obi yare kura na se bia malaria bi kire moja na yare abem ofra ne se nkwa ya adwuma bi kura ntimi nya den ontimi nye ti Yesu kire am se honhom no de ma nkwa na honam no de anya hwe ensama a me de me honam ni me moja aka kire mo no honhom no nkwa ya de ema mo enti o kire be ni mu wie no omo amu hu ne se ahyade ansam no omo ntimi ni so omo sa omachi omo ni Yesu anante bio Yesu tu na ni na aka dumienu ana obusa dumienu ni se munso mo pese mo kɔ bia na ana si me poto ka se Awurade hwancha na yankoro wona wadan kwan sem emaye wankasa dan kwan moja nti apostolic fo si ji asemro na di na benya nkwa ji asemro na di na benya nkwa asam na yaden aje nkwa na ya na de me busa enuanom na se Kristo ni bia nu ha odo Judas ubusa ni se die nti na wota Judas ya wo se Judas na ma yekum Yesu se yebeka ya ukọ Bible mu a abonefo na amudi Yesu kọ jeje na ho no jeje no de ohun se Yesu nya aboni bi afata se eden yeku no ema na yere da sonda ye ebeka kire ni kunu se won hwe yie na wa ma bibi boni bi ama oni ni patini ni eden entem ema jeje ni busa abonefo ne se boni be na Yesu aya wo pese mu kunu omo ka kire omo anya charge bi anya den amono judge ne se nsho horo ne nsa se sa ni patini ni moja amu beka aguei me de amenya den me nka ho bi ana mi bisa sa judge no nso nka Yesu ba so be wu ana ono nkwaje no ompe bi ana so na ya na ukọ Bible nsem ni bi wo ho asofo na ya me se omo nkan okay ukọ Bible mu an John chapter 8 verse 21 to 22 Yesu krasa me ekọ na mo be wu mo boni mu so sa quotation we asofo bia no otaka no asori dem na asori ba de ehu atie ukọ Bible mu a wo se okra wa ya boni no no ara na ede obewuo Ezekiel chapter 18 verse 20 wo se janso ane ba de so obanso so na ja mumu ya ni bi oya papa sam ya de etewo so oya boni so boni sam no ya de etewo so enti Yesu ba ka kira wo se dwama monye kwankwansanye ewudie nye wotwe ho firi ho a na kyerɛ sɛ wae de waso wo bɔne na Yesu kasa asɛm pa we nyina kyerɛw na sɛ wanfa anya adwuma a obi na to nnwom ɛda Yesu bɛba wobɛte bɔbɔle bɔbɔ so nti Yesu nanum asɛm ɛna gye nkwa Bible ba bia no ho atete no ya bɔne a na ɛma wode odwa yɛ de ɛpata wokɔ Bible mu a Leviticus chapter 4 verse 1 yɛwɔ bɔne na yɛwɔ mfonsoɔ na ɔmode odwa yɛ de ɛpata ebesi na oba Islam sum kura sa de no nya de entwa mu eno kura nya odwan ba ko yoma nyina ya de eka ho boni a wan hyɛ da anye
se bia obi budua won wuram wan shada se nkoto nipa so no nya de na wonwu ene ekoto nipa no so na owu ya sa boni no na odi nwan ne anantwia ya de ekopata nipa koro kra ya de ama na busuafo na wo shada bia boni de a ese wunu ho emebuse mete aduonu nwotwe mudu miensa wase dia okata ne boni so no wanya pompono wo ka wo boni na wunu ho jaya na nyame de boni ya de achew ene bebredi Leviticus dia na afra boni nyina na ye busa se ya nyankopon boni no wo a wo ye nyame boni wankum ba na nyankopon wo ya na boni no asa asoma ni difo se omra na wo kunu na fa ni moja ya de epepa ho boni asem wei ese esua ho ade ne kwasem abrofo no na atwura nsem wei ya de ada ye enti Yesu Kristo no nim se asem wei besi enti wo John chapter 16 verse 1 da ho no Yesu si hwe ye na wan hwinti na de atoro we baba bedada omo kuma difo no beka che se nyamsom na sa na wo de gina susum nyankopon na wonya hu no ne nyankopon so na ya na metwi adwena si ade bi so wo Matthew 7:21 Yesu se nyam amusimi awurade ena mo beko soro imam wa wuye meja wo soro na pede no na ye de wo na wo koro na wa se wo boso no kora wo nkwa na okoku na na obeko enti omo mukum Yesu na mo ye Judas ma mo ntwe mo hu fura mo aha eye 93.1 eye SOMPA sansem we nyina no ubenya afri yenua ba na unye mfri bebia se edamemenda no nwotwe pepe ni ye the Bible akenkan aye Islam in the Bible edebrew ene topic makache se mo hwampa Yesu mo janankasa ene nenum asem ene yenua ba chechire mu no o si moja ne de eti ade ho ne ye ho ne nenum asem ne mankwa ne ebebo wura nenum asem ne yie eti safa number wate ye wie ya afre no na ka chem se menua ba odifo ne wunti me sponsor mo na emunye de ye be ko so asum because ye dinsem bie hinta ye na ma ye ho akere ye ebinim nti de ye kan se won hye nyame afna no de ekoso eye 0550 915 068 edamim de bia Islam in the Bible to boas ni tie yen emo wadwenya oprekese obi na kato wadwumi sede Bible nkrofo bi di pense etwere ya etoda wo hu sede wo sikai kono etoto boas ma miensa mra na numu asem no wochire moja no wo me yehu na ye kone numu asem so a me wo moja no point kituo bi a mesa bebusa wo na ye monwure numu asem because be wuram kakra Yesu numu asem no e different between moja na Yesu moja enyenkwa Oko Bible mu a Matthew chapter 23 verse 29 Yesu domi homo ana mpeso mukunu Matthew chapter 23 verse 29 ho kro na so for mon kan ho Yesu domi se urutiamba awowo atamuda he na mu bedwane afa emoja tene ne amukagu ye no ebeba mo no mu metire so ye pese obi fra anka John chapter 8 verse 31 up to 45 obi obekran sa quotation no oni Easter biem John 8:31 up to 45 Yesu busa say me amebeka no kora kira mo no hwehwem yakumi enti masam ne de ensine mumu ukumu Yesu obi a wakwa kira okwan ukunu a akwan no bada na wahu so hu enti Bible no ese ya nya abote na ehwem yie obi moja mpepa bone oya bone anu hu na jai na nyankopon de bone ayede achew Yesu nsɛmpa na ne honam moja no na honam ne Petro so nti moja we a untimi nkwa ba bia gese yakotwe obi de ya de ede ma nti ne moja na ka no honam no ho na ode ka nsɛmpa no utia na moja no odi so mfaso na nya moja ukɔhwe aguo ti sɛ ukɔdi awu akum nipa ano de no make us ya pa na ada wo so John Hebrew chapter 9 verse 22 what is mo de hwe agu ama aboni fa free ma wan kirem sa abo moja na se nipa moja se na nkama yankafo nyina akwa heaven so na de ya na mebusa amene se Judas na o ma yakum Yesu no wo so wa ya bone mo so mo wo ho no anka mo ne moja ne mo nkam mom enhwe adifo ni moja ne de enwu enso kasa da wa no se Yesu moja na aje nkwa no
Oma moku adi for no masefo no ebi no nti judge no de oso ono ama ye nyede yankum Yesu wo se nhwe ohoro ne nsa se sa di patiri ni moja mo beka aguo me de amenka ho meka asa me kokonongo radio station bi abaya kitu akora no meka se onya abaya 19 years ana akora no busa me se ma yesi Yesu abebe wudi ni moja apepa ye bone Yesu kuro ya nso so obasa aba bebu yatan na ne bone ba na obaso aye am se akora wadwu mo do asama ubusa ye mpanifo bebire kuro madwene nyade enko so so obi ka kire o say Yesu so wode da kuro bebu Jerusalem na wode nansensi Matthew chapter 26 verse 59 to 61 obeka nensa se woka sa asem no na wonka etifi asem ne de enka ho abonefo no na omo mpese nyankopon asem begina no omo na hihye se omo ye de ombekum Yesu oka Matthew chapter 26 verse 2 omo ko share osofuke fase aburo san so ekotu agina se omo nam nyansa so ebekiri Yesu aye de ekunu na de mebusa ne se Yesu ba so oba bewu ayada na Yesu Kristo ba yen so wowu no so no odwane no wompe so ama na bompaye se ja se ba ya makuru wa nya de ensa me honko oko Bible ma Matthew chapter 26 verse 39 Yesu ko bompaye se nyankopon makuru wa nya de ensa no ho so se mra bone for ne pe Yesu ekunu Moses kwara be boa Yesu ampai bo mu Matthew chapter 17 verse 3 Moses ni Elia be yi omu hodi ye de akire Yesu so mo se ani bi firi murunkum no ka se we ni me dobo so mani eti muntie no wan ka se we ni me dobo so mani ti munku no so Yankopon wo kire wudie ukọ Matthew chapter 5 verse 17 Yesu sim abone for ne be pe na kunu no waka kire am se monte si aka kire tetefo ne se mamu niewu na obi obedi ewu no obedi atamu omufo so wo hia ye be omu bedi Easter na wo hia Methodist ni na aka kire se dabe na mukokum Yesu dabi onye na yekokum no e Roman fo na ekum Yesu amu na nipa bonefo na Roman ni akokum Yesu moja na won so kwatete aya ho na se ya oni Roman ni nyina mo ye Roman ni awu buafu se onu na ema yakum Yesu obi okum aponche no ho ye wahi na ponche nkwanso wo di bi atafro won sa ye den so na sa asem we de ya na ma ro ho se asori ka krebi na ehu se wanyina ya na ada na abrofo ya den ade ba da yen sabi wo na kum odwa de bo afode a wo so wasom bosom na wa wudi nipa ko bo afode e se ni abosomsom senior brother e fa nipa ma afode wonderful enko kum Yesu na wa akwakira me kwan nti Yesu na num asem na je nkwa yenko Matthew chapter 19 verse 16 ho akoro no obi be busa Yesu se ade papa ba na wa ya obenya nkwa Yesu so nko di nyankopon emransem so mransem no ashade ne mra no eno na ede wo kọ enkwagye mu na mama nyankopon ama ya dwene se broni be daada enti na nyankopon ede ama ya dwene no ano ne twa ntoro akomanya de entwa ntoro busa ho se emra Adam ni Eve kwadi aduaba no se asotwe anyame de man se owuo ne nokofa owuo ya de ebaaye enam so na owo nanti nefuso enam so na oba fa ya funu abosom enku na obre be ma so sam na nim fifire ansa na wodi se Yesu ababe wu apepa bone de asanka ahokire we nyina ka ese ede e filis mu ti ahonu se ese adwene ho odofo Serika Krawati Nyankopon hira wo a wotie 93.1 asem na ye nyina yasere o se wotie asem na se eda na manage aba but hye nso se asem bia obedi kan tie no mabufo nhye wakoma mu ene wadwen mu anya sa ansa na obeti papa no na wasei asem na obabetie no so bi ka asem kire wa na sa asem no kura nye na sa se busa obi a tina sere dwene ne hunu sa nipa na mikobusa asem no nipa ka asem a kire me ebia bra yi ma ka asem a kire me ebia sa yi me no ka asem kire no me nyini ni ma me nkobusa koba na eboa enu ne be ma wonyi the data of basis of right asem no hu kwa about fast wa wetima ka asem no enti wo tie yen Adam min de bia no wotwe pepe na utia Islam in the Bible tie mu yie na ankoye oyo ne amfa mawo mesrewo asemi wadi kate ba wo hunu se de sitie hwe ye nwan ba asema wo ka no se wan to bo se ntie pa ba ka se nwa ba no
onim de hoka but asem ne mu du yesu moja ti ade ho ne mankwa wosi na numu asem ne mankwa na asem we abamafo ohima ne topic ade ba no enipa egu Facebook no so no obi agidi obi ntima comment why ani ntame kasa asem we ye ya asem a abeto because so kan babro hello di ne yiri ka che ne se wura emfa wonsan ko ka brantie no what I say na mawo hu amatan because papa ye hu no mfo so bia ema hello di be kremu se ye die onye boni ntente fa no ko pirato ampa ye no ko pirato sa so refer to hello di enti asem se wuti asem a to boss reti na ensem ye eniema bebre aye de bamamo wuti 93.1 e wo SOMPA 93.1 ko so ne tie jataba ne tie agwanem no na obetensem mami hwe asem a waka ho me peso matiefu hu se awieye bre na ye ka ho asem no obi nim dade beba eti se wo fa yesu anum asem a hweye ne fa ne ye ne gya se obi kokuma ponche wo se nipa kokuma ponche no wo nyan emoja ne nye but wo di aponche kwa atafro wonsa abo num toto Judas na ma yekum yesu mo si Judas oya bone ni kwasem dan ya me suma yesu so mena mewu na Judas ko kire ba bia wo ne ekunu dia sa na nka Judas onya bone da bi so yesu dumi Judas Matthew chapter 26 verse 20 oni na shiafo ne hia mu bedidi no okase mu ba ko beyi mi ama na de nam ni so asintu dia ba nya de na se no me mo ntinka yesu ba so bewu adanti na yesu dumi Judas so ya ne kura se yesu na bewu dia se Judas aha no wadawruma sasu sisu be na aha ne modu Judas ebe yesu ama se yesu na kase nim se obewu a adanti odumi Judas aha timu ye ma be pacho so se ma esua ho ade so ti yesu wuo no ukọ Bible ma ba bi bebre na o ma tworo so yesu wu ye na nsa na osore yesu wu ye na nsa na osore maka si ekọ ba bi ko ye debate o si yesu ku ada na osore memene da so Good Friday any Bible mu ba bia bro ni si Good Friday wu bibini u kire ma o si yesu amane hunu enti Good Friday ni ebusa se u ko exams ni e tworo ye busa Good Friday wo English busa kira se twi na ko yesu amane hunu se ni awo no ko fi se girl am I say boy Chong. Any Bible mu ba bia. That's what fail kura. Sa. Isa ye nkum Yesu mfa ndi Good Friday. Any Bible mu ba bia. Omo mu kum Yesu no omo ye Yesu tamfo. Odo obi asa omo na benko no. Enti obi aka ne cross bo ne ka mu bia me hu amo a me so munyi. Odo Yesu a onfa ne nkobo cross so. So obi a wota no ada wo be kwa rehom no. Na ne gida. Obi a wodo no nso so kwa rehuo mu a e waro hoda obi sana ne nwa ho akere no sa nti wo kwa Deuteronomy 21:22 waso obi a ya bo na se ne ya dome no na me bisa se Yesu ya dome no se ya bekum Yesu kwa anya cross so na ese de no ko ade ayi dado abo ne nsem so ti o ma ya sa calendar no kora no me da o mo so so calendar kake no calendar na ma ya na mo bo Yesu adeja na mo di na bo ase nua so eno so no me da omo so unyankopo di force ma woro na taale ade na bo asenua so sabi wo he no koro betimi ahye ni nika ahye ni singlet nkwasa wo de na bo asenua so na de oya sa calendar no me sika bi nim na ka be si ni court na nyankopo di fo ya woro na taale ade nkase ayi ahye ni ti na wo de kire wiase nyina na yesu afuru ma nyina gu abonten aba we kura se ba ma ahokyera ba wiase ne kwasem isa de wo nyina ya nya mfiri ho a ahokyera na e beto aso saa me say afe na obewura nsem no mu ye Islam in the Bible no se wan to boase no wan tie yan follow ye pa on ti ase tini o se de mame o da asema bo de wo ye calendar no nge so pa Yesu ho sa kire abrawo hene untimi hye ni kafa ne nko badwom ana wo de Yesu atomfo nyine so asema o kan ye me de pa ne se wo se so udo obi o mfa ba mo no dabi so judge no na yero no mudo Yesu nti wa ma mpene se enkum Yesu Yesu obi odo Yesu wanka se enkokum Yesu na de na mi busa ne se tata mo na obi ya bone ya se na se nua so no ya woro na taale bona deja anokora ye hu amakalanda wa bontene saada asa grofo no mudi bone no na Yesu ye nyankopɔ di fo ne ya woro na taale onye bone da
na wo kura duru mira bi kura papa no ma me kura wo kura no ma mu hu nge se maame nge se Yesu na kase yemu no nasa ei na me ko tokala na wa sa de no board am kura no me ma na so so tie sa na wo sere bone fate wo ho sa na tie ebia na wo ntia se ba tie ni ye wako ye kum nipa eda ho nipa okun no wodi bone wosu akwa gina baabi akwa se nipa okun no kra wanya de na wo se kode aba ana bo hwini tirim oni ni mi no na ye wudi ni eti kotrese de woto bo men no nye na hise de ojanchen kase woni gine odofo Yesu eye kronkron Yesu hote we difo ana onyankopon se wo mra asase so na obaye no nkrofo bi ekuno krofo ni ku no afedi ye kura ne duru every year bi ye hyeda ekotena se egro no ho celebrate na so dem edene tu ase ni aso ni Yesu ye na yie ma me no efaso so ana aso bia ni so adentia Easter ni Bible mu na ka se radio station bi okumase ha afi bi obi de ne car ene ne safo koja sa radio station so de obaba ba kire Easter ana bronya se awu Yesu 25 December eni Easter no ombe Easter quotation car no safo ano pa kronfa obi antimi ayede ahu eni Bible mu se enkum Yesu efa ni Easter nyankopɔ suma Yesu so me kan Spmpa na yede enkyere na wo ka Bible mu Genesis chapter 12 verse 1 nyankopɔ ka se enam Abraham so do be hyira wiase nyina wo hyira Abraham wo be hyira wo dome no so yede obedome so nyankopɔ Abraham na nyankopɔ ka se enam no so do be hyira wiase nyina no ene bebre kwa asɔre kwa Abraham kyerɛ amomfa enti ye be ma Yesu akan mu wo ko John 8:31 abonefo na no mo pese mo kum Yesu amaka che Yesu ka che mo se mo tena ma se mo be hu no kora no na no kora no be mo ya de hye so Yesu si na asam na wuti a obe de hye e mo ka che Yesu se mo ya Abraham asefo Yesu ka che mo se mo ya Abraham asefo anka mo ba ya Abraham ndwuma enso mo hwehwe me ya de ekume me a me be ka no kora kyera mo mo hwehwe me ekume asem a Yesu busa enso na mu odu pa e so ho no so asofo John 8:31 to 45 asofo ya mo nkan ma sori manya de ehu nge se maami enye me nwanwa se enne obi ka no kore pa ne ye pene kuno because Yesu be ka no kore ne ye hwene kuno odofo wo ye Kristo ni na wo tie ne ya support ye wate na ensemo no we enum se no ne ye benya osoro ahene ne mu chefa because Yesu we salvation man o kyerensem de wonti ase no ene o kyere wo enye kibaraba enye fosikabra enye mbehunu se mission de bi enkom hye wo ho akwankyere wo ho ba penyamine num asem no ne di so na num asem no ti mu a bibibie no no mabaye ira kwan ne ye din sem bie ye tuba ahye mu enye ye nwen mu sem de ne bi wo ye ne nkasa akofo ne ma bie wurawura ye mu ayenti ase sa adwuma de we me pa chawo be fa ye wura TV ne so wate na yenkosoma mansa nyina nte enka ewo nyame mu every say Yesu mami ntoma wo bebre susu se na onyankopon pe nipa baako amana baasase we so na osoro atadin ana Yesu peja na ho na so wura so na minko ene kure ne quotation no na yepe ye de ye hwehwe Bible no ye platform reading Bible ya hwehwe mo ye hu sa quotation nke se Yesu kura nyankopon ka za o bia se nyankopon ka ba bia se ope obi asoma no ena Yesu ma na nsa so enti ukọ Bible ma mebusam etire nsia imudu nsia o se ne mansia nyankopon pe ene manso aya ne krachi wade eni a taranton atoro ketrema da sofo enum nya mo kan nsem we enti ne quotation ubusa na onya so sa program ye bi be ATS ni papa penmu pa wakwa asori ache ana ni minini shia wa she space kuta Bible oni sa quotation no ma wanya so ne ya adada no so e de no onim so ejasmo me ne meko me ba be wudi mi moja apepa na wa so be do asase so asase utie mu se nyankopon nyi unfiri sa owo num uko Hebrew chapter 5 verse 7 waso onipa Yesu Kristo din kotodwe mu odene esufro de obetimi agi na fro owom na feri enti
otie no so ho okọ Bible ma o mo se Yesu se nsuo se we ni me honam a ye be hwe agu amaboni fafire anya Awurade adidie fo no okọ Bible ma o pese sa asam no wote ase a Luke chapter ono o se ye ni moja na okuru wanim mo okọ na ne honam so ye pano mo okọ Luke chapter 13 verse 22 ho koro no sa asem we Yesu kan no ho na ho de beti ase enti na quotations no yama mu quotations ba ko no yama mu quotations ya obakan atensem ni nyina da ase quotation no fa ba ko pa unhu no kora no so sa ba bia Yesu se nsuo si bue ni me honam a me be hwe guo ama ayi ye be hwe mu moja gu ama bon fafiri no okwa Luke 13:22 no Yesu si mo baba ne nchen Awurade ye ni udidi ya no onom ye o so be pa maka che mo firi me so nkom ehu mo da so enti Spmpa na wo be kan no nge se ye ne ntu se didie no ebedu no be sa pam ye so wonim ye mo Luke chapter 13 ka kwasi be 30 ana 28 kora ube hunu nsama sa asam no ebe yi ano ho ya de ama so Oma mu di Awurade adidie no sa pa no mo de yamfato na ukọ John chapter 4 verse 34 Bible na ka cho se Nyankopon asem ne ya aduane enti akoma aduane ni nyamesem so enti asofo am kire Bible mu no sa o ma ne sa quotation no Matthew chapter 27 ho koro no a no ma na sa atia se Luke 13:22 up to 28 ho na ode beti sa asem no ase so Luka se fa quotation ba ko ayen kirem sa de ye hu no kora ne da so nge se ye ditro che ye ditro so ye nitro wo ye ne yankasa ye ho ne mum ye ditro a kire Onyankopon doba ne se ono a ne pagya ne nsa me wura me pa choma me nko na me nkonko wunye wo ma afere oba na be ku ba be wusu a wo tiembu ye Awurade makuru nsa me ho nge se etro a ya sofo binum edi no nje si yenim ne kure no Yesu sinya wa mo simi Awurade mo se Awurade yi na benya oso ahini enim akọ na emom de oye eja na pede ye no santin Spmpa na wo kan ye no udi su abenya nkwa ana ale bia kan se Paul ni Yesu kan asam a ye ntie Yesu asam no mo ensere de Paul eden ebeka so ukọ Roman chapter 10 verse 9 Paul choro se wudi wa no pem ka keke se Yesu Kristo Nyankopon ba na wugidi se Nyankopon nyani na firi owufuo mu a obenya nkwa Paul na kan ye Paul so woni Yesu anante Yesu achi ana Paul ka se wa yeden waji Yesu adi so na ukọ Hebrew chapter 9 verse 22 ona choro se boje hwegu ama abani fafiri nyade emma enso Yesu ka kira wo se enya mo amusimi Awurade ne be kwosoro imem wa wo ye meja wo soro na pede no na wo kro na je se Paul de na ye te se udi nhwegu kenten mu enyina so ne quotation no mi duru ba bi a VIP for ho meti be kwa airport nyina se na Roman chapter 10 verse 9 se wudi wa no pem ka keke se Yesu Kristo Nyankopon ba na wugidi se Nyankopon nyani na fro ufo na be kwa heaven dia ena wo duru airport no wagi atum ana ko fado ya president uni visa uni passport ana on play omaka cho say da bi sa de enye yie na say have no she enko nti se kokko ni masa ni kwasem usi da o se makoto safo enti usi da wie asa na okoto safo ko tie de Yesu ya de e kan yo obetima friend number and ye be say mama chance ubusa question so a mi ankase mi aba wo ha ode ye wura enchichire mo pa ene me bi won ma won ti ase Nemo esese wote ase. Hello. Hello, sir. Good evening. Good evening. Asafuni ana. We Peter ni Asafuni like. Oh, Peter mo. Nyankopon asunjwe nka. We dey me no na ma. Ya kase Nyankopon asunjwe nka wa o se nka so. Okay. Nani pase na ke te ki yo mo ma te dio mo di te ta abre. Ne kwasem. Na atoko na idi kan ba e di. Atoko di o ma di di ba o. Na na yi di be screen ya mi shi a di amana se on mai ni no ma ron kwa te no ba se che te ni amra no ete. Yo. E ye ni fa mo e bra ni ti. Era ma ti. Ya da wase pa. Ya kase ofre ne ya kase Nyankopon asunjwe nka wa na so ato amaye enka ho so. Nyankopon asunjwe nka wa oso toma yen enka ho so. 0551 931 Hello.
Hello. Okay. So I believe you. Hello. Hello. Okay. So Fred, what's it? Islam in the Bible, Jumedi so and kono 0551931931 0551931931. Hello. Okay. Hello. Good evening. Good evening, Baby Akasefre. Pastor Simon, I like your attack. Okay. The fresh all accepted. Let's bring up another book. Tell us something in the way. John chapter 7, verse 1. You say you or the children who are on touch of Galilee. And the Galilee politician helpful. You are to buy so the dear. And I can't talk Galilee woman to as you respond for no can more. Okay. Yamisha Papa. Hello. Okay, Islam in the Bible, Jumedina Wutieno. Ubitima frame 0548 931. Hello. Good evening. Hello. Mami Tio. Some say I can't you. And so do their own Bible and say you go so oh. Near down, yes, Miss Lassie. And the credit our Payanka. Yanka. It's the Indian than I said, I'm not one thing. Or catch your own more for Yamisha also. All kinds of all kinds. Hello. Good evening. We didn't have a free. In fact, your family Richard, Mr. Free of water. In fact, your main tea, what? Aha. In fact, Muntia, I am visiting Muntia. You. Now, say, all read the Bible and just like that. Bible now won't hear yet. Yet, I think it's Grandma. The Mamu can Bible just like that and found the 2A. Now, and Tassian India in Wadauruma, so I can't Bible and Tassian India in Wadau Mukakri. In Tassian was the home ever. And the only whom interpretation. It is one Bible no bad kind over a kind just like that. What Wadauruma would hear me. Bible one can you bed one whom Tassie. So I saw can't Muntassi, Anna. Okay. Miss, I just saw kind and son when you Muntassi, Anna. I was okay. Oh, yes, what kind of Muntassi? And your mouth quotations are kind, then you Muntassi. Okay. Hello. Yeah, hello. Me what you mean, what? But good evening. Major so Buru Papa. From Abdallah. Okay, Abdallah Mamintio. Make a free afternoon. Oh, young queen. There are many other people okay. Living with a family and Japan. Last time I don't hear the school. Your first is not perfect. Okay. Amen. You. Yeah. It does. Hello. Hello. Ipache udini baby akasefri. But the family plato automotive. Me bacho yankwa. Ah, okay. Eka, wede me so tu fo nyankopon nshira de fam. Amen. Because we are not there for no a pana so now there for ya da wasi. Ya na we are no
sometimes all kind of crana na obi so ebedia that say answer can see tia and into na mama quotation no at the point it is such a point so betia say if we ajana ho ya me sharp yes hello people che wudini ba ya kase free but free me yesi mo kase free aboso Yusuf aboase enko hey OPK David ba odi ansema bo oh papa bende some way the topic we dan ke here for so for ya SOMPA omo say aseno no o munya scam bo na we die munyina mo ka ho yo ya be boy mo mo den mo bon wo dia tia ne say yankoy yes pa no na o kan nyame so na jiwfo no mpe na sem ne kwasem ndi jiwfo ndi omo bo so mbeku no ndi omo po no omo boye no ana kristofo no so akofa se ni moja no omo do omo kura so so ndi jiwfo na nya obo no okonya ti sama baby onya tanka se no baby okonya na razors no okay onya razors na jiwfo ni pe de mpempem ko di ni diye neza ju mfo no mo mpeso ko benya no David onya ne no benya do ma di na ti okay enti onya ne razors na mpempem ko di ni diye no ehwa no mo ko tu agina di wo John chapter 10 John chapter 12 10 to 11 na wasi na asabu mpanyi nutu agina se obekun Lazarus nso every say Lazarus nsi na du fopi kwa di ni diye enti watan no mo do mo fa so obekun Yesu na ne nye se ni mo David ebe di ni pampa ene mo ase ya me sharp hello papa mitie we udin ba bekase free but kase free this pam wada no mitie we the most okay na no see the one kind Bible na na one man church is and they know che na adwene and they know che na adwene no that no the church on to the boss on asemu hwe asema ye kan Bible on ana adwane kwasi jaso ne wanso ya mana anwo ntimi ndi asema ye kan so anto boss ya wo kan Bible na ansa na nkonkora ba be kire wase wan ka Bible na fito na nkonkora ba be kire wase never hello e ba chodini be kase free Bibi Abdallah mi do Kenya se bo sore Abdallah yanko wati nyanko ni sia edina ski amen ya damasepa SOMPA mode ma Bibi Abdallah ya da wasi e ma me nyanko fa no nshira SOMPA fu ni na amen da ya gije to fia kwa obi asumetiano yo nte Yesu Kristo oba nyene moja no de game kwang mrano be sei mrano ena udi ko bi nyam kwaje o si ensaya ware eniyewu mokro no so mokro no twonua nantini twobia nantini entwantonto ne so enchantro enye papamu isani se to ti sia ne ko bokro ni ebu ni kunya Yesu moja ati na kwan dabi se ni ko bo zaman na se envante na ko bo zaman na se tili ebu ni kunya Yesu moja ati na kwan dabi ese na numu asem no se tie na numu asem no na ye nkwa de utie na numu asem na o si ukenkan baburu ndu ba bi kura o si obi obetena ma semu omo ana nkwaje ye omo dia na no kure nso aye on de hie obi obetena ma semu wonna nkwaje ye omo dia na no kure nso aye on de hie no mo manka se ye nkunu nyi mfa ni mo jante pabone okay nda si se nyina ye tigai obi fo po kwa na ye nya je mfa se nyame mpangu nyame mfa sa mba makokum bo hin ba ana se makokum panyi bi ba nikokum panyi bi ba panyini no de me ho betani ana dabi nyankopon mu amune ba ani ekokun ade ni moja pepa bo awro no ho atetinte so gunu so
Yankopon na mo ne ba ne kokunu dia adena pepa wo ya o se wo de ne moja ba jenkwa dabi yesu de ni moja ngenkwa o pia nso wo hin bi ba na mna se me kwotiri na ni kuta na na de me ho be se me dabi na Yankopon no amu ba na wo kokunu na wo de ni moja pepa bone se de dia ba ne se calendar ko be se ho de ma hwe ne na mi kira ni na so ngi ka mi kwa mo bi aba nya mi shira pa ohima o sasma ye kan no nipa dwen se o ka Bible na no wanya honhom atom dabi ohoro chirim se obi kan okay yemfa ko okay hello Hello, good evening. Udini baby akaza free. So me din the Mohammed me first boko. Papa wadawro ma yinti wati. And then the first time me see program na ba go ma me oye sofa na oye kremoni me Jinaso no onyi wano jinaso. Mami kam bi che no. Me almajira. Qur'an si ba ko Qur'an unima yasa wode ko kaye unua onim. Nti fa me malama me so kakra me wono na me so me de chire enuanum. Me a Muslim. E ba jwata se. Our freelance. Okay. You. Hello. Hello. E ba chawdin bebe akaza free. The family senior me kasa free damage. Okay, yankoi. Pacho edisem itinum timu ba ko ba no. Ne mati. Brother ba me kai ho na ehun emo ho na kam. E ba jo what say? Edisem timu ba ko ba. Kaya me ma tam kamien ko. So before ya se ne wo. Fu o me ma men kai. Kamien ko. Edisem timu ba ko o se na mi hu enwo me bi die wote anyiwanos ni echire. Okay. Na ode insano nso asosano. Na mi hu abofo odinfo bi a ode ne kasiye tie mu se. Ana ofata se obue enwoma no mu na wote insano no. We madam mi fancy se doso. And you so ana asase ase a obetuma bue enwoma no mu ana te obehwe mu na ni sumpi ifi se men hu bi a ofata se obue enwoma no mu ana te obehwe mu enti we no ka se we no ka ko se ya ba sem no so no na panifo no ba ko ka se nsu se yuda abusia ku mu jata no David nkini no edi nkunim se obebue enwoma no mu na watete nsa no so no ano eno no ye hwan ya eni Yesu Kristo watem no waka de juda mu jata no Yesu mu madam ne ka to bia ni wa o ka se o fata se obewu a e hote no na anyway no babra na se Yesu onye jata o Yesu ye jata ye nyina ni ke ye ka se juda mu jata ne ke Yesu Kristo watem na ye ka e wo trete mu yo ba cho Yesu de onye jata ko pe jata foforo wa Yesu nye jata o si David ateni no Yesu kenya ni so fi David ateni na bae ene se fan juda mu jata o de dan no so no ye be chire ma chire o eno na duru se Qur'an a ba se Qur'an no kom no ono kwa ni kini ka se obeba be kini fa o kai kwa wo se wo kunu e de ni mo jana jiye efu Nyankopon nyina wo yampeke mate because ade enye no kwete be bia ho de koso atie yen memenda bia Yesu de onye jata e bi jata foforo bi na o mate me da mate o de ne ta papa jata ba pere yada wasi frefro ba ko pemra na yemfa munsi na yenko ba ko pe hello yeah good evening will ask no udini bebe ka me kasa pre mamponti yenko me kaso nan ka mi ka ye ma me nyane na pa nan ka enye ge ya obi ka je ani e fa pen bi pam fan to dwamo isi awai e ba so se fa pen pu pipa na me de to dwa isi ama ye number me de to dwa isi awai yo me da si ye fa frɛ ni nyina isi a na ye mo no to famfama mo ipa chew fa phone na gi number yi
nua ba a number and afa pen any paper na number no 0550 0550 915 068 me pacho sa number yi ana so wo so wo phone so a ebeko enua ba no na wotimi no edinkumo mami o last word ya de sori jubedi so pese me enua no mti asense enhua de akola ko school anka yese ma ni hunu nyame asem nti bebire obeko school duru university kula duru bible mu a obusa na sem bi kula ntimi nyede enya no we na ma we nyina de aba ka bible no na nka nkola na ya ma mo sha ase esua ka osofu bi ntimi nyede ena da no hwa asem bi a Paul kan Galatians chapter 3 verse 13 ye di Kristo yi ebusudie maye ama ya to age efiri mira no me efise adumi obi a ya bo na senua so asem wo yese usua ho ade mi busa se Yesu adome no so ohun ntafo mi ko gira abo post office se ntafo ka ba na se tese ba abo mu a cross ni na mahu se ka we tani dia mi hu dia cross bo mu na mahu se da bi we dia onye kremoni Yesu so hu cross de obedwane nti se dia nya ntokwa e bi ma me hwe na se dia o waka no hu so sura no shuro so nti wa om ti ase bia no ye was that topic na ye wo pese no usua dia platform religion in Bible o fraya ya do beto platform no so na ade a wonti ase bia de ye hia ho ade se de anya ntokwa so musa me na da ho na se obi kotom na se wu hu na wa ankyere nipa na kotom a wona wa ya bone so hu ti nyankopon ma ya nti ase aboa fo mo boa ye otumfo nyankopon hira mo sarkin tuba hene Alhaji Abdul Karim otumfo nyankopon won hira no nshane papa pe won fan kremosum ni agro kremosum bon kremosum ho dawura obo ono so de na ho odin betimi no otimi de boa Alhaji Pounds otumfo nyankopon hira no Alhaji Poku Farmer Master Baba mu tafujo ma omuto ade nyina otumfo nyankopon enhira omu nyina alaba fo kageti afo nyina otumfo nyankopon omo ye nyina na dwumade a ye die no yentimi modawuro na de ade an ko no areho omo ye de sa moja no dada mo no omo doso ade an so nyade entesa ene won sa asofo no yantem nka o mo yantem nka ekwasem eti ye sori dwumade ne so no ne ye ka che wo se esese wusuade se wusuade because aye de ya yenia ye Satan ye ka ne ho asem no ba ye exams ye nyina baburu no ye ya ira me yimi hu furu ba ka sem ye nya atwom ye nyina ye ya ira onwu se wusuade ne woni ha by through television so na say streaking so na woni abre na wo ye suade na school na ye titi mofra no ye mfanya mesuro ngro because ni nyina mu no ye wu a asamado ne ye ko hwan ne ye kotwen no Kristo eso ye see biology theology hwan waji pike mechire mu nkyire yen na ye hunu se babo na Yesu ya no ye de kwakoye kwame koma university ho adwuma na se de ko abruchimem odofo se yinya konya ye ma salvation nya adwuma ye nkyire mofra ne kwan na wonim so no so ne ye wode ya ebre dudu obenya kwa chenya me anu asem no eno na obenya nkwaje ne yenya kakabese ne ehunahuna asofo ye ntimi nkomu nche nkonye ntete sofo sifri ndika no so ba sojafo be 8 ne chi sofo nwa ye hu sofo dan jata untimi nkono hokura o kono hokura kwa chene sem kwa no wonsa bon no yesremo momma yen kasem no na etumi aboayen dwumadie din the Islam in the Bible edem de bia odifo pokobla David ba na metragem me sorry na menwa pk tenachira man wato ayeso yankopon hye nipa bia wotie yen na opeso beso yemu nyame hyira mu nyina yo Alhaji Amadu o Germany otumfo yankopon hyira no epe nso aya de pa na me so na ja ya sa ene de tibi